na Woraworaman ye hu ye ntini ase ye besomo a asem bi ani ho enti social media na aba na wodi mpanifo atem no to pay homage yamini nipa nim eya ahomete enra Absiafo ya mama kwa babiem ne mfa momre Nyansapo kasamfonyi so Nyansapo no agye se yesane no badwemba ekwan so ya wana na kwadu yad motoso miensa ne dot yie ne de toso emienu ewo asantemem ase ne mabepiem ewo Woraworaman mu sade ya ye nhyehyeye no ya ye yie de nanso oman bia wa ha enti ha eye Woraworaman mu ene Nyansapo ye wo sesie ya bese ye ne Woraworamanhemaa edi nkomo na ye bisa ne nsamba akomienu ede fa Woraworaman ho ena afei dwumadi a ekoso ewo ha wada matiawa yenko na yenko hyenkomo no ase ewo ho nana yema wada ma memo akwaba ebe Nyansapo kasamfonyi yewra pato na pom sese nyame adom nana wada ma enani bredi kaya obi hwewa nana di ni nyina de sen frame nana abena safo awerewa otoso mienu nana abena safo awerewa otoso mienu wono na mene no ebedi enkomo ewa he nana meba ya mewu se wanim ho asensodie bi Woraowara kotoko eno no ekire bibi ana ekire sei ekire bibi pa ya mrane ene asante mrane Woraowara kotoko ukuma apem beba okay nese munya efri asante kuma apem beba no emu ena Woraowara kotoko yi efri sa Woraworaman eya adehia ye ntifri kontenase ye wuro te kokoso wo fanu mo ne Woraworafo enti ye ni asanteman de enti se kafra aba fine for na ni obi ba bisa se Woraowara efri kontase Woraowara ka asantema ho na ye den na Woraowara ewo kani voter region enne otimantam eho ene wo yo medase ne tentene ne tietie mu an se na ye wo kontase na bridge e bi boy ye nananom fa fom kakra ene se edi ko wie voter region a na ye oti region na ye ko ye nso ye wura fi ye nchi got now over 400 years enti manhia de wanya bibi manhia Woraworafo ye ntena ho nhwehwe nhan bibi e be manhia bia Woraworaman ka ho ye nananom be so akire ye wura otumfo emre tenten ni enti ye wura nso eni e ho agro nese emfa ho samuni asantemantam na nso musum sikadwa sa pepepe ye sum sikadwa wadamo ye betimi ehu ade cropot ya esi ye nti mu free kontase ene de e won panifo ho ye nka no basabasa ema asante eya asante eno no enye nsuma sempebre ena yedan na die sabe sa woni wotamfo kra eko na o mane hu wasuma samwa otumi de no gina so na wodi bukamfa so enti asante abakwasam no yaka ne aye ne kajabi na ye jai bi ade asie sane ebe ya adaachi bi no za otamfo no pese otusa yeyi no a ne ade aku no ewo ho emna Woraworamanhemaa wo ye ni sesie eti anei obi a ofri se aye ne nwanwa na Woraowara woti na prako asante mamu ana osom no oni asem bia aka oni hwe me kai se emra ye nananom obesu anam ya baba me ne wo mo ne bae na kafra ye wura mampo hene a wanya no ba bi koi e ka sembi enti nanu amampo henya ne e ko ne samanchire o ma Woraowara gbochi o ma ye wura mampo he na na so e gbosu ka sembi wo manchia se tope ya se ton obia nim se Woraowara for
asantefo a wonchi fi kontrase enti anka da ye be so ano kura no anka se obia fra toma fufuo mampon hia se bo kan ye no efi se oba yira na hunu a enye ntoma tuntum mampon hia ba no fra kente nipa mako na ne fra ntoma fita obia yetum mampon hia se mo kan ne se nye no kwan so no enti osere yewura se onyintum na raraman yehu ye nchini ase ye besomo a asembia ni ho enti sasa mampon hia kana me ya babawa enanu akafra according sama nchire ye kai asem okan ye no asema wo kan po enye ne ya asem tetia na wo su ababawa wo nananom wana me di me hemba achi na me di me man hia achi ene ba manhia na wankasa wadama wobetena akonwa so edi sen min ha mani nka afi ebe simu no na manya 22 years abusua finsia duonu mienu nese asante aman ahema wo matena akonwa so edi nkyena che eno sabioku donto ye na rara ahema ahemei waka ho 22 years de ni emu bi yetitim futurom afe na ye bebefu na ye ba eho tese na fom kra na 22 de na se wonhu ehui anya hwe no emfinsia na afia kobisa wampema otoso mienu no nimfie no emu dodo na akra wohui ye ba ye ne no kafra emra yewura esiesie ha nyina na me wofie yewura ba ye wono anya mfinsia duonunum wo sha asiesie na me ka ho me ba da abusia cheye ane na kuradu ya dum otoso miensa oda form sesie wonim ni ye ba ti akasa kana wasam kakra ade na abeka abrowati anya ne nsama nkyire ko ye na eba ye mefa se menuane na afia akobi enti me ba ene kafra de oda mpam sesie yi obesi nana ne ye ne na no de na fotu a na ode man ne se yewura ne di kan o se Woraowara ekwan no wa enti opa asomdwe pressure obete se ntokwa asi ho afansa asantifo bebo ntoa abedu oti region obere bi aberwa ye twamiti otumfo mpesa ade no enti kafra ya bere watie nso oda mpamui ne kasa ne asomdwe odo nsemde a chesa awira chiche nsem enana ye nuane ye bai na oka kire ye ompentokwa wow nti ye ne sa che chese ye beka se asantema ahwrade ye nyeza papa bi ye nyina ye yi oche enya adoa ye nyina ebisa oba ye no odi asomdue sam na asomdue de wo bibia uni asomdue na wo sika eye kwa asomdue ne twa bibia eto enti ye di ho yaw nenso so owu eda ho maye nana ye beja ma ya ko na nso age wa home afutuo kakra be na ade be ma ene social ni media so ebinom kra kwa ya ahemfo a eba asante ahini a omo eboa pampese ye besua de enti wo mo nte ase na akoye kasantwi atenie timi kwa na bia tia achiame emu mmabunu enimu mpanyimfo afutuo be na wadama wo de be ma eni pete se wo meyi mo social media na aba no nyame ni nipanum media me otumi anka se ye twam asamasi efi se de ekoso no ahomete pa se musi freedom of speech nyasa mumma won twam enkan se wo ye koya bone wa bonten a na obatan bi twam otumi chewbo se wadi obi atam kasa bi wo kra ide ho ne yenka na unim ne akoka so maame bibi ni maame pani bi twam so mu afie obehwe no obaje ho gena na ukofie na maame busa se ukoye edan se nyame ampata da no nidi
discipline. Media, me fear cradia. Say, what brabra? Say, so swab all and no to go. Now one qua, now mammy cover now or class rubber be you. Oh, Bano Kitakashire. Odu Yapo, Mr. Teacher Bibia, or so when some of the cashier to a pumpum, or contable ball and a swell. Walk or to a guaba. Na Nadia. And I say a buyer, me Crawford will be dimatem. Nanya said me ye penia. And cannot Yabe say, Yabe way ye. Together with Mr. Enti, social media now ban a wording penny for a terminal. To pay homage. Yamini ni penim, a ya homete. And Woraworamanhemaa for a damn ye argument. So, Hinimwa. To me dinner former Vice Chancellor Penny Mu Braben Wabo to me play one no casa near Jow now nam ho enti ama akọ biamu obi eye de ope ah someone hwe one ka ho asem a ebe tom rebi no ebe gi nsem if so obi o nya abotre ukodi no maami atem a o hia wa o nya o obi susu obi ebi no wa hoden si ebi no wa hoden no hia de wo betumi na de ayeyere no de ye nti Woraworamanhemaa media fo someone hwe no maka wan sa wa ye say wiase ene Ghana man me da se me da se na wada ma rara kasa be na mokapa ni American ya bi sa me si ya ni American ya udu ono obi kan kasa fo fra bia igbefu abetena ho ahoho konkoma fo wo mu bi frama ya dos kuro no nti usi obi no kan kasa bia na cha so fi no kuro mu no abetena ho wo se me so me kura me kan bia machia enipa bia so ha enti igbeni betena ofia definitely we besunya bi ntu sia me na me igbeni kasa bia mete kasa no na mmomu rara for de free ha call ye no ye kodu ye so ye nananom ampene se ye be ware basa anke ye ntumi nkatwi the consolidated bank Ghana enti wo of aba ye se ware no enti sha ya batam when nua ni we wo of aba ni we nua ba ni we Woma maya nkwansi ya nware ahoho samre nso de na me se discipline ewo ho ukora akwafa igbeni be ba fie ho ani obedi igbeni na chi akọ yen mu bi de ya bremu wow enhye enti ye be pese sa suban no enhye no anka mo be san de abank ye pe na enti woti anwona ne kakra me de wu kan bebe za sa efa enu de medme na kan ye diso no Nanayema Woraworamanhemaa in fact komodie no ayede nanso yase agro da no na de esa teach for enti emfancy ye misa Nanayema ne din ni nyina biem ne enko nana wudi ni nyina biem mi din de nana apena safo awerewa makonwa din ni awerewa no na the second me to so mienu enu ano me da se nana apena safo awerewa a wotoso emienu na mote wose ni nua nimpon na eda form no nana neba na eda form no nana abena safoa awerewa a wotoso mienu okuradi mienu a eye anso menua mpanyimfo omudin abena safoa neba na eda formi menso meba na eda form san se jaachefo ya na ewu otumfo opokuware enti yeba ene otumfo bia ewo honom eti we de anuanu mienu a yawo abrempon ene ebehia ya de nkomo ni si na ya sore so aha Nyansapo Samfonyi so onso sraro ya ni de ne abrase ya no ya de amame na wa sha de ama wunua sane ebe ya amamre ne atete samafutusam ene abakwasam ene eyira na ma enchirima eti asete no obi a wonya bi no benya bi no ahwe ne wo hu no wasua bi ede abon kotokuom ya de mase ya mamomo ene hwa waje ahene wa bia obi bi sasa raura fina sana abesi a kire yan Mando, Apatase, Tapamanya, Appiah, Sokubia, someone called Damai, Hona Yefi, and another Rara for Anna woman, and Adansima, Adansima, Wonusidikai, Abahano.
adansema ededika wa hano na okɔ ya nananom ayine Ananhemaa wo mu ntifre kontase na emrebi wo mbeka wo mabakwasam ade kye de oti okrowi okrawe ade brawe ngoma so obimso 24 tuto ade atompanyimfo ya ni ade wo matetia mu efri rara a wo maduru mu awa hai abreso sa Ahema ani ayemfo amahene abrempon aninti ani achochoro Omo bo modern said ya baya wo mo bakọ no makọ akọre ma yere ni eni nkọmọ kakra bi na wadama ma me mo akọ ba Nyansapo so yeah that was say sabre o hwe me Nyansapo so rara ani efi yani oba Ahema na na ye pie mo hai se mo hu ya brewa na wada ho na empam ono ni aba be jana chi kra ti mo ha Abewanu tia ani aba masi ha enedai na wo samrantie ni bi dikai asa amoamoma bi ane ntoma bi na ayiye mu akira sai se wo samrantie na nanano mo akwa wa mo koye wo mo free contract wo korara na mo horo na kokwa kesie wo mo kuwo fazi ya wo mo namwa enedai Oringin and also got a number 4. Omodi ababe piem ha. So some natiana. Sremu no na ya. Osa agrobia ya kopa bibiara. Tete no ansa na ya. Ya be mo tene kase aso no. Sremu no na ya dikai. Ano ne ya di twasa asana. Ya di achire. Obi bi sasa raw fina say na abesi a kire yan Oti region ufa mando apatase tapa amanya obe pie raw akwa sokubia nsano akoda mai na hona efri contrast no Rara ni akosie ti rara wo oti region nana meda se pa yo awusia sama wo sente kasa asanteman asona awaya baita no rara wo oti mantam akasa asante kingdom aburo asanteman so rara wo oti amantam nanso asum sikadwa efrikunta ase na wo mu ntifri ana obo atukotena ana omutu ya omukopie mu awo oti mantam eti sabia ku donto Mua maya musa muye tibonko so na mumpa ade asua no wo ya akwanya momfaso na momfansu de sense se yakasa asante kingdom na enyesa aya asante mantam nko a ebro etukwan ekwamonone etwasuopo etwasubina ebi ene rara wo mu ntifri kontase na omukopie mu awankane voter rating enne otimantam eno anwo ma hu se tete ewo bika tete wo bi kire enu nti ya sai ko yenchi kofa yenchi a wo mada wo mani no masa be pie mo ha enu wo se de wo ni de oti okriwe obrare enma so opim so 2472 saade to nani a atorara fo so ani a rara man ni nyina aje abom kutu a wo maba be pie mo ha maka jo se Nyansapo so ade ye besua de ye tia bakwasam ye de afutuo ade aka ho enu nti kia ho enye afidie ni mfiri hanom ye ma hu se there is the difference between Asante Kingdom and Asante region Nyansapo kwa ana abenya no pia Osa de yeri kade ahimase ne eye de etwa to Nyansapo ketwa kra ahemfo ebeba ne bi adika abadada abraso se otumfo epie ene wura tumienu kra enyamoy ena wahya ase a wopie afei ena abodu baako apa ho sima be se bia nan mum ekwa a wohene apie na se de bia wo ye no se hu se wopie pe obehu se yawa na yayehyen aba kakra na egum ene ade a ejina wo ma ne mapi ansa na ne kramo aba ansa na no wadi kemu Asante Franka no eno na wo mu se edikan ya ekwe obehu nsafo ahene na wo mu kurukura wo mu nsafo zana menjenfo a wo mu sen men wo mu so ato aso enkakra sa Asante ne bato obehu ayenuan ma ya na wo mu ekurekura abe
man na yɛka de abɔ mu no na wɔn nso dwumadie ni sɛ wɔn de saa tɛntɛn kyerɛkyerɛ kwan de kɔ sɛdeɛ ni dika ne bi adi nkɔmɔ no enwusie wɔm no ɛpam sunsunfin ne sunsunbɔne ebie kwan mu abere a wɔhen ɛreba legya na ɛwɔm no nso ahyerɛn akyerɛ kwan mu saa pɛpɛɛpɛ. Afei ɛna wɔhene wɔyi ne tie sɛ wɔyɛ drada na afade a ɔfa yɛ no na ɛyɛ ɛbra akyɛmpem da ne to yɛ no saa afade no pɛpɛɛpɛ ɛyɛ nwentoma a yɛde sedeɛ ɛde abobɔ bomu ɛna ne kyɛ no nso ɛyɛ kɔtɔkɔ a yɛde ne nkasɛɛ ne bi ɛna kɔtɔkɔ nkasɛɛ ɛna yɛde adwira ho a ɛnya asɛm ketewa na nɛ nso hwɛ na afade no ɛne etwa toɔ yi a ɛkyɛ no ɛda mu sonko ɛkyɛ no ɛde ntakra ɛna yɛde ahyehyɛ ɛkyɛ no ɛyɛ ho fɛfɛfɛfɛfɛ ɛna yɛde ahyɛ no nanso ntoma na efura no no deɛ obi nim ara sɛ baako na anaasɛ foforɔ a esan sɛ ɛyɛ tuntum sɛdeɛ yɛnim baako na ɛna sɛdeɛ ɛnso ɛbobɔ mu kama wɔhene ani abere fi dwada no banada okuada ne nyinaa no bonsa ware bese na ɔde bi asrasra n'anim ɛwɔ hɔ nom ɛnɛ nso yɛ nantɛmo saa pɛpɛɛpɛ ato abese no ware bese ɛna ɔde bi asrasra n'anim a ɛnɛ wɔhene anim dua no nso asasesa ɛkyerɛ yawo a wɔwɔ mu ɛne abɛnidi a wɔdi esan sɛ ne maame ɛna ɛda fam ne nuabaa ɛna ɛda fam a ayɛ sasotoro mmienu a ɛbɛn ne ha ne saa mmiri deɛ yɛpie a wohwɛ a baabi yɛde ani akyɛn deɛ na sɛ deɛ bia adwoada no ɔyɛɛ no brada no ɔyɛɛ no kuada no ɔyɛɛ no opie firi ahemfie se a wɔde n'ani kyerɛ mu ɛwɔ n'aberewa hɔ no wɔkɔhwɛ n'aberewa ani akyi ansa.
ni ebube ne bre ben se ebube ebe ye de den kura preko enyum sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo ni mu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo aboa ntakra na ma na ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa wada Woraworamanto me ye fe ni din de seyin ni din do Obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam Fafam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame